Batatuo, bɛyɛ batatuo, batadie, bɛyɛ batadie. Akwantu bɔne, bɛdi akwantu bɔne. Mɛtu bata nu mi ho a o. Mɛtu bata nu mi ho a o. Minim sanka mankora o. Mamie, kamankwada. Batatuo, bɛyɛ batatuo, batadie, bɛyɛ batadie. Akwantu bɔne, bɛdi akwantu bɔne. Mɛtu bata nu mi ho a o. Mɛtu bata nu mi ho a o. Minim sanka mankora o. Mamie, kamankwada. Mɛtu kwan sɛ mekɔ kɔpɛ sika bɛ fie. Mede ba bɛyɛ fie o. Ɔman de hyɛ adehyeman, Ghana man, ɛgya gu aberanteɛ yi. Ofie yi na muhu no. AKA Bidam, kyerɛ sɛ adeɛ mu odu. Sese ɛgya gu aberanteɛ. Me nam da ekuo a yɛato ne din sɛ Tete Mmɔfra Film and Music Production ano ɛwɔ Ghana. Yɛyɛ sini, yɛto dwom, yɛyɛ concert, comedy, nkorata bebree, yɛ nkorabata bebree. Maba bie ɔhemmaa kurom ha. Na meba ha a maama ne sɛ sɛbio awɔ no na ɛmmɛgye me kwa. Ghana adehye a ahyɛ kuro yi mu ma no, wɔn suahunu a wɔn anya, nimdeɛ a wɔn anya no, ɛna mebɛgye di na me ne Ghana yɛn nso so yɛakyɛ. Na tebea bi a yɛte mu anaa adeɛ bi a yɛyɛ a ɛne aha ɛmmɔ abira nti ɛmma wɔn mma no, yɛ so yɛasua. Dwumadie yi, ne din ankasa ne Batatuo. Batatuo, ebi nso wɔtu bata anu ne ho, ebi nso so wɔtu bata no ayɛ yie ama no. Me nua baa, maame, paapa, twe pɛn TV no na w'ani nti me yi. Agorɔ a de bia mu yɛato ne din sɛ Batatuo. Wohwɛ aborɔfo yi a ɛgyina m'akyi a, Lions na ha. Batatuo wɔn nyinaa ani agye sɛ wɔn bɛsɔ batatuo ama na ayɛ dɛ. Me nua panyin, ɛte sɛn? Yo, yɛfrɛ me Adu Kofi, nkurɔfoɔ ta frɛ me Gyaku Aberanteɛ. Ɛnne nya bi a yɛfrɛ wo sɛn? Yɛfrɛ me Ata Mmireku. Ata Mmireku. Oh, ɛnne ɛda Mmireku nua ketewa baako wɔ ha. Yo, Wadaroma, ɛnne nya bi a Ghana fa he na wofiri? Mpakyɛw, meyɛ Kɔwuni. Kɔwuni ba? Kɔwuni. Fine. Mefiri Kɔw Bepɔn so a. Na Bepɔn fi? Mo. Yo, ɛnne wo nua nso so na ɛgyina ha yi. Yo. Wadaroma, ɛm sɛ ɔbaa kuro yi mu ɛnkyɛɛ koraa no, wadi nna kakra. Wadaroma, suahunu bɛn na wabɛnya a wobɛtumi ne Ghana foɔ akyɛ a ɛbɛtumi aboa yɛ? Wadaroma. Yo, ɛm sɛ anuanom bi adi kan kaka bi. Na aha no, yɛbaa ha yi, me deɛ mehu kɛseɛ paa ne sɛ mmara ɛyɛ adwuma paa ɛwɔ kuro wei sei. Mmara yi. Ɛno na ama kuro wei sei ayɛ kuro. Ɔman biara a mmara nyɛ adwuma ɛwɔ Atete mu. apansam no. Ɔman no nyɛ ɔman. Nkɔ so. Aha a yɛwɔ yi, wo deɛ ɔpa a, fa wo kaa ɛkɔsi double yellow line mu. Line mmienu a yɛsan a yɛde yellow na asan. Mmienu asan no. Wopa fa kaa kɔsi mu. Obi anka wo hwee. Woba abɛtu kaa kɔ. Adeɛ bɛkye yɛde ticket bɛbrɛ wo fie. Yɛse bra bɛtua ka. Na sɛ nka obi anhu mi. Obi anhu. Fine. Ɛso wɔn bɛbrɛ mu ticket. That's right. Saa deɛ mmara yɛ mmara. Wopa ticket no yɛbɛma wo da afa bɛtua. Wopa ntua. Nkotua. Ne gya no bɛyɛ sɛ naawɔtwe na hwɛ baabi a woka no ɛbɛkɔ akɔdu. Ɛnyɛ obi na ɛbɛkyerɛ wo sɛ bra bɛtua. Ɛsiane sɛ mmara no ɛyɛ adwuma. Aha mmara nnim me wɔfa ba. Mmara nnim me maame ba. Mmara nnim me nua. Mmara no ɛkyewa na akyew. Deɛ mmara no da no ɛhɔ na yɛde wo bɛto. Sɛ woyɛ prime minister nua koraa na mmara kyewa akyew. Yɛde wo bɛkɔ akɔto mu. Sɛ sɛ yɛde wo to mu a. Yɛde wo bɛto mu. Sɛ sɛ yɛbɔ ɔka so a. Yɛbɛbɔ ɔka. Ba yɛ kurom no ɛnte saa wɔ hɔ. Asɛm si a afei na order from above. Yɛkɔ frɛ mpanimfoɔ firi baabi aba. Wowɔ baabi koraa ne yɛde letter ba nipa no gyaa no no nkɔ. Ɛnyɛ saa Yi no no wo nkɔ. adwuma ɛbɔ. Ɔnyɛ saa w'adwuma ɛbɔ. Sɛ yɛde no kyekyere ɔman a, me nua, ɔman no ɛnyɛ yie da. Ɛwɔ sɛ mmara ɛyɛ adwuma. Na mmara nso bɛyɛ adwuma a, mmara no from the top. Because ha yɛ wei. Sɛ ɔmampanin a ɔwɔ man mu David Cameron a ɔyɛ prime minister sɛ mmara di na mmara no n'ani bɛdi no sɛnea ɛsɛ pɛpɛɛpɛ. Ɔyɛ prime minister. Pɛpɛpɛpɛpɛpɛ sɛnea wo mmara no di wo a yɛbɛyɛ ɔno saa na ɔno nso mmara no di na yɛde bɛdi no. Nti obiara nam a ɔhwɛ n'anammɔn yie sɛnea kuro no kɔ no saa na abɛfa so. Ɛno yɛ number one. Number two, aha yɛ wei. Obiara adwuma a wɔyɛ no ɛho sika na odi. Deɛ woyɛ no. Ɛno ho sika na odi. Sɛ woyɛ adwuma bosome. Biara mmɛsɔ so. Daabi, sɛ woyɛ adwuma na sɛ bosome wo sika a yɛde tua wo ka ɛyɛ £500 a. Saa £500 no ara na abɛhwɛ sɛ wode bi bɛbɔ wo ho bra, na sɛ wode bɛtumi de bi ato hɔ a, wode bi ato hɔ. Enti wo cut wo coat according to size. W'adwuma a woyɛ no, ɛho sika na wodi. Ba yɛ kurom nte saa. Obi yɛ adwuma bosome, ne sika yɛ 5 million. N'expenses nso so yɛ 20 million. Saa 15 million extra no, efiri he na ɛba? Ɛfiri he? Saa 15 million no, efiri he na ɛba bɛka ho? Yɛde wei bu man a, me nua, ɛnyɛ yie. Ɔho na ne nyinaa so no sɛ ɛbɛyɛ yie a, ne nyinaa gyina mmara a meka so, because saa 15 million extra no a ɔno de aka ne sika no ho a ɔde yɛ n'expenses no, wakɔfa firi baabi. Ebi aban sika koraa na ɔde ne nsa bɔ mu, anaa yɛma no adwuma bi sɛ ɔnyɛ, wanyɛ adwuma no, wafa sika no de agu ne kotoku. Yɛbɛkye saa nipa wei sei no, panin paa bi di letter bɛba sɛ yɛnyaa no nɔnkɔ, because ne wɔfa ase no nadamfo no, ne kurom ne no, ne nua no. Yɛde wei bu man a, me nua, ɛnyɛ yie. Yɛ ha deɛ, ɛnyɛ saa na teɛ. Aha mmara yɛ adwuma, w'adwuma a woyɛ no nti yɛtua wo kaa bosome mmaa bie mu a, wonni sika biara firi baabi a ɛba. Woamu ho mmara yi a ama wo ho nkonta yie hu sɛ sika a yɛde ama me, ɛno ana ɛwɔ sɛ mede bi tua me dan ka, mede bi tua me nsuo ka, mede bi yɛ wei, na mede bi atɔ aduane, na mede bi ayɛ wei. Na de bɔ afɔkubra. Na sɛ sa asa, sika bi amfiri baabi a ɛba. Aha so ne yɛnkɔbɔ obi dan mu. Daabi. Sɛneɛ ɛpɛ yi. Yɛmmɔ obi dan mu sɛneɛ ɛpɛ, ɛna waka sɛ me nua mam sika anaa yɛm sɛ daabi. Nti wo sika a wogyeɛ no, ɛno ara na wodi. Mu nim nkonta, wɔn mu nim nkonta nkasa nkasa wɔ kurom ha, because mmara no no ana baabi a ɛyɛ me da a wakyerɛkyerɛ mu sɛ sika no sɛ yɛ ahenum na yɛde ma wo 500 a, 500 no ara na wode bi tua wo dan ka, wo nsuo, wo light, wo biribia, mpo wo kaa koraa wode bɛ service. Wɔsɛ ɛtɛ nya pɛsoa bi pele bi de ato baabi. Nti sɛ akokonsɛm yɛ wo na deɛ wode goro mɛda mase a, bosome no nso yɛ a, wobɛte ahia nkasa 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 nkasa. Mmara, mmara, mmara na ɔmo ka no. Mpanyinfoɔ asopa wɔ nkyɛn, asɛm tie yɛde yɛyi atɛn, yɛ mu atɛn. Mo adaworo ma moma mmara no nyɛ adwuma, moma mmara no nyɛ adwuma na Ghana mfa no ntoma pamfira. Na sɛ kuro yi a ɛwɔ mu, ɔhema kurom, ɛyɛ mmara, law. Yoo, me nua, meda ase papapapapa ɛwɔ adwenkyerɛ a wode ama yɛn. Mɛma wakwanya na wakyia fie nipa baako, mmienu, mmiɛnsa bi. Oh yoo, wei deɛ me mekyia me a me ma a wɔn ama kwan aba fie a wɔn yɛ ahoboa akɔ sukuu. Wɔn wɔ university, ebi wɔ Nkran, baako wɔ Legon, Nkran, baako nso wɔ Kumase, ɛna baako nso wɔ me kurom Kɔw St Peter's Secondary. Wɔn akyɛ. Mekyia wɔn nyinaa papaapa. Aa, mekyia wɔn nyinaa papaapa. Ɛno akyi mekyia me nua maa no mu nyinaa ne me nua mmarima no mu a wɔ fie. Mekyia Ghanafoɔ nso nyinaa. Yɛsrɛ sɛ yɛn nyinaa nka mmom na yɛnyɛ ne yie na Ghana yɛ yie a, ɛyɛ ma yɛn, ɛyɛ ma yɛn nyinaa. Yɛni baabi a yɛkɔ, nti yɛn nyinaa nka mmom na yɛni nokorɛ ɛma ɔman no. Bible koraa ka sɛ ma ɔman no ani yie, na sɛ ɔman no di yie a, emu nipa nso so ɛbɛdi yie. Ɔman no di yie a, emu nipa ɛbɛdi yie, nti ɛwɔ sɛ yɛma ɔman no mmom di yie. Maame, ne te sɛn? Yɛfrɛ me Adu Kofi, nkurɔfoɔ ta frɛ me Agya Kua Aberanteɛ, aka bi dam woamfa nsɔ so a mɛnyɛ anyanya bi a. Yɛfrɛ wo sɛn? Gina, Sister Gina. Yo, mebaeɛ m'ani agye paa. Mehwɛ adwuma a woyɛ yi a, kyɛ sɛ Ghana atosodeɛ ne Ghana nneɛma a yɛayɛyɛ no dodoɔ no ara na ɛwɔ ha, kyerɛ sɛ woboa Ghana man, woboa Ghana man paa. Mebaeɛ yi, mma ne w'adwumayɛfoɔ nso atwa ho ahyia, kyerɛ sɛ deɛ moyɛ bi akyerɛ sɛ wobɔ bra na ade bi aba abɛboa ɔman Ghana. Anyanyam biara, kuro bɛɛ so na wofiri wɔ Ghana? Wei deɛ, meyɛ Buroni. Buroni. Yeah. Na Bunu, meyɛ Dɔmani, yɛfrɛ baabi a mefiri, yɛfrɛ hɔ Kyerɛmansu. Kyerɛmansu. Yeah. Dɔma, dɔma mo nua ba o. Nyɛmanini. Meka ne sa, yɛmanini. Yoo, maame, woba ha no wadi nna kakra. Ɛde esuahunu na wanya a, sɛbi woka bi kyerɛ yɛn a, Ghana adehyia bɛtumi de abɔ yɛn bra na yɛasesa yɛn nneɛma bi a yɛreyɛ. Adaroma ka ne bunu kasa mu ma me na ne nua no bunu kɔ so ɛnti. Ɛɛ, nɔkorɛ, kurom a sɛbi ha no akɔ n'anim kakra, wode kɔto Ghana ho a, ɛfa nneɛma a yɛde firi fie, adwuma a yɛyɛ, nneɛma a metɔ, yɛde nneɛma bebree ne firi fie ba. De wa a yɛyɛ nneɛma wɔ Ghana. Bɔɔdeɛ koraa tim firi Ghana ɛbɛduru na ananse nyinaa hyehyɛ mu, ananse ntentan hyɛ mu, buroni nhuu bi da. Ohu ananse a nneɛma no nyinaa yɛato agu. Nneɛma basabasa ebi nni ebi nni kurom ha. Biribiara yɛ neatness, obiara biribiara obiara yɛ biara no ɛho te. Nneɛma a yɛtɔn wɔ ha yi, adwene a yɛde ahyɛ rɔba mu, ɛhyɛ fridge mu, obi mfa ne nsa nkɔka ntasuo na ɔde ɛbɛyi adwene no ne nsa bi so bɛfa akɔwe a wakɔnya yareɛ. Nti ahoteɛ deɛ kurom ha woka a, ɛyɛ obiara, nea ɔretɔ adeɛ no nim sɛ ɛwɔ sɛ nneɛma no a ɔretɔ no ɛho te. Wo a wotɔ no nso no wonya apɔmuden, wo a wotɔ nso wo nso wohu sɛ nneɛma a metɔ yi, nipa sɛ metɔ no adeɛ yɛ fi de ma nipa a ɔrebɛtɔ adeɛ no. Nti obiara wɔ ne role a o play ɛwɔ kurom ha. Nea ɔbɛtɔ no wɔ responsibility, wo a wotɔn wɔ responsibility. Ɛno no nneɛma a wohwɛ a ɛkɔ so wɔ kurom ha. Sɛbi adwumayɛ mu ɛba ɛfa customers bɛwura wo shop a sɛnea wobɛkasa wɔn ho because at the end of the day ɔno no otua wo da ne ne ka, otua wo workers ka, otua wo kaka ho. Nti obeduru ha na wankasa ne ho yie, wamfa bu ama na ɔntɔ adeɛ wɔ wo bio, wo shop no koraa bɛgu na egu. Wo ho Meda bɛkyerɛ ase wo. Papapapapa. Na asɛm baako a woka yɛ a ɛyɛ me nwanwa, wo se ntentan wɔ mu koraa yɛbɛgye ato agu. Ah, buroni bɛto ne nyinaa agu. Ei, ntentan so yɛtumi da wɔ abibirem. Ghana sɔre a wobie wo pono a na ebi afa mu wɔ Aha anim. yɛhia ɔmo wɔ aburokyire ha. Deɛ Yɛhia ɔmo mpɛ nanse ntentan. Yɛhia nanse ntentan. Bɔdeɛ bi koraa bɛba na ntɛtea wɔ mu. Adɛn nti ma ntɛtea wode ne firi Africa de ne ba? Ɛde ne ba a Bɛma wanyɛ ne ma visa hu ntɛtea. Wanyɛ visa o. Ɔ aha yɛn wone visa ɔwɔ aborɔfo koraa ɛbɛto nneɛma nyinaa ato agu. Ɛdeɛ ntentan ne ntatea moahu amane papapapapa. Nti deɛ woayɛ yɛ nneɛma basabasa a wohwɛ kwan susu a yɛdi firi China ɛba. Deɛ firi China ba yɛtwitwa ho ayiyi mu nyinaa kama wohu afɛfɛɛfɛ. Ghana deɛ bɛduru ankasa nko a wɔ ho yɛ asɛm. Wosɔ mu a na awɔ, woyi kɔ anim a ntɛte ahye. Wobɛtwe a nanse wɔ mu. Nti buroni nya hu pɛ nansa pɛ ɔmo si ee Ghana ma mo mfa mo nyaado ama ha. Ɛmma ha. Ma mo mfa mo kwan susu Yɛsɛ ama ha. kwan susu akora deɛ ɔmo mpɛ Na koraa. wɔn mpɛ because mo nko a mo ahyehyɛ mu tɛte ahyehyɛ mu. Nti nipa a ɔde ba no ɛwɔ sɛ ɔte a ɔmo nhwɛ mu hu sɛ o adeɛ yɛ kɔtɔ no dwam wɔ okodi. Ɛnyɛ nneɛma a wowɔ kɔtɔ agu wɔ okodi nti ntɛte a yɛnwe Ghana. Nti ɛdɛ nti ma ade ntɛte agu aduane a yɛredi mu kɔtɔ no. Mo meda ase paa wɔ neɛ wo ne yɛakyɛ no. Wei kyerɛ sɛ yɛn yɛn nnuane a yɛdie ne atosodeɛ no yɛn ankasa koraa yɛbɔ ho ban yie a yɛnnya yadeɛ. Na nka mpɛ sɛ yɛde atra sɛ yɛkɔtɔn ama obi nso akɔnya yadeɛ. Me nua baa no wakasa yie paa na menim sɛ wɔn a sɛbi wɔn yɛ business a ɛde akɔ buroni kurom ne aman ahodoɔ so no wɔn bɛhwɛ nnuane ne adeɛ a wɔn yɛ no yie na ankɔbɔ wɔn ka because yɛsɛ yɛbɛtumi agye ato agu na kyɛ sɛ wo ka a wabɔ no ɛnneɛ na ɛtɔ gye wankasa. Maame, meda ase paa. Mɛma wakwanya na wakyea dɔmanfoɔ baako mmienu mmiɛnsa bi a waa wonim wɔn. Mate, wei deɛ mentumi nyi mmienu, mentumi nyi bi mfiri. Kyerɛ nuanom kyerɛmansofoɔ nyinaa, kyerɛ sunyanfoɔ nyinaa, kyerɛ afɛnkurɔfoɔ nyinaa. Mema mo nyinaa Mo nyinaa bɛte. Ɛne me nuanom aborofoɔ nyinaa. Yo, ɛsɛ ne nuanom aborofoɔ nyinaa. Ɛne Wɔkyerɛ Ghanafoɔ obiara, ne nyinaa. Ghanafoɔ nyinaa. Nyame hyira obi biara. Yɛtoa so. Panyin, yɛfrɛ me Adu Kofi. Nkurɔfoɔ taa frɛ me Agya Kua Aberanteɛ. Wada Roma, yɛfrɛ wo sɛn? Nso yɛfrɛ me Yaboate. Yaboate, ɔpanyin Yaboate. Nyinya biara kuro bɛn mu na ofiri wɔ Abibirem? Meyɛ Bantama ni, meyɛ Wia Dumase ni. Oh. Mefie pɛɛ no. Oh, Bantama, me ara me deɛ mu o. Ti Bantama, moahu yɛn nyinaa yɛ papa yɛ ɔfa a wɔn nso aba aburokyima mu bɔbɔ bra no ade bi aba abɛboa fie. Yo, mebusa ne nsɛm baako mmienu bi. Ɔpanyin Wadaworoma, wobaa kuro yi mu, megye di yie sɛ ɛdi nna kakra. Ɛdeɛn suahunu na woanya anaasɛ ɛdeɛ bɛn na woahunu a sɛ nka yɛ kurom Ghana no yɛyɛ no saa a ɛbɛtumi aboa yɛ ama yɛakɔ yɛn ntoma pɛ? Suahunu kakra bi mehu wɔ ha ne sɛ te sɛ deɛ me nua baako di kan kae no, nokorɛ na ɛdi kan. Nokorɛ no. Na afei nso so adwuma. Adwuma yɛ. Sɛ ma yɛ adwuma yɛ ɛyɛ Ehia yɛ. Ɛnyɛ sɛ sɛbi nsuo atɔ nti ɛnɛ deɛ ntumi nkɔ adwuma anaasɛ aha deɛ nsuo tɔ owia bɔ snow tɔ sɛ ɔkɔ adwuma ɔkɔ adwuma na ɛhwɛ so de tua fam bi sɛ wote hɔ na sɛ wompɛ adwuma deɛ a ne kyɛ sɛ wobu ada sɛ obi kan sɛ anoma ntu a ogyina hɔ ogyina hɔ ogyina hɔ ogyina hɔ okay nokorɛ no ne adwumaden den no nipa tu mpɔn yɛmmerɛ no biribiara wɔ hɔ na wohwɛ abibima mu a wohwɛ baabi te sɛ Congo, wohwɛ baabi te sɛ Sierra Leone, na wohwɛ West Africa baabi a yɛgyina no a biribiara wɔ hɔ nti na. obi hu nyansa frɛ Gold Coast no. Nanso adɛn nti na atete apansam a emu nneɛma nyinaa mebaeɛ yi open gutters koraa menhuu bi wɔ ha. Ɛso so Ghana m'ani firi adie yi me kwan koraa a mete so no baako bi a da hɔ abu mpanyinfoɔ nan nan mu ɛma baako koraa deɛ twe ne wura nsuo no ase ma wahwere ne nkwa yayaya nti sɛn paa na yɛreka na kɔsi. Ɛɛ ɛne sɛ ɛɛ aha no me meyɛ adwuma ma council na council na me ne wɔn yɛ adwuma no yɛwɔ biribi yɛfrɛ no development plan. Man, yeah. Na development plan no yɛwɔ short term, medium term, long term. Long term, yeah. 3 years, 5 years, 10 years. 10 years. Nti ɛnyɛ sɛ Kwesi aba nti ɔkɔɛ a na kyerɛ sɛ plan no agye egu. Agye egu. Ɛsɛ Kwame bɛtoa so. Yes. Nti sɛ ɛyɛ elections no na Labour win a, plan no bi a Conservative fo anaa Liberal fo ayɛ ato hɔ no, ɛna Bɛtoa ɔmo so. toa so. Toa so. Ɛnka yɛ paa. Nti wotumi nka sɛ, oh, me mbae na bɛyɛ si. Mema ne deɛ n'anim gu ase abɛm. Ɛyɛ development plan. So nti woyɛ a wososo ba a na wo sɛ ebi a woba bɛto development plan ne tiri a na wo so waboa nkurɔfoɔ ano na mo asan yɛ development plan bio. Na development plan no ɛcover nneɛma bebrebe, ɛkata pii so. Yɛ obi a wɔfrɛ no housing investment plan, yɛ obi a wɔfrɛ no roads development plan, yɛ obi a wɔfrɛ no national infrastructure plan, shops plan. Nti sɛ wohwɛ baabi a ɛte sei, wobɛhu sɛ ha nipa te ha nso bi a n'akyi pɛɛ no ma industrial area ɛwɔ hɔ. So na kyerɛ sɛ ɛde mpuntuo ba saa area hɔ, adwuma wɔ hɔ. Nti nyɛ sɛ afei na wobɛka sɛ mefiri Nsawam Abɛsena makɔyɛ akɔ. Adwuma Nkran because baabi a wote naa wɔkyi no industrial Adwuma wɔ area wɔ hɔ. So ɛna nam so ɔmayɛ kwan no yie no because a part of the road development plan no, nneɛma no tumi move firi ha ɛkɔ ha. Ntɛntɛm ntɛntɛm so. So nti ɛyɛ saa na biribiara asisi anim pɛpɛɛpɛ. Na sɛdeɛ ɔmo si yɛ no sɛ bi a meme bɔrɔ ha, Mɛkyen yɛ ne deɛ, Saturn yɛ ne deɛ, Wandsworth yɛ ne deɛ, but ɔmo nyinaa deɛ no ɛkɛsi anim Na ayɛ baako. Aha, efisɛ wo kwan no anyɛ ne yie a, ɛaffect me. Sɛ me nso manyɛ me kwan no, ɛaffect wo. Nti kyɛ sɛ obiara ɔmo wia no ma asan hyia so, okay, development plan no yɛyɛ no Ayɛ wo yie. Deɛ no ɛ affect me sɛn, nso deɛ no ka me sɛn, ka me sɛn. Okay, ɛnna wokyia wo deɛ no sɛ kakra metumi ntumi de hyɛ mu. Ahyɛ mu. So ɔho na yɛn no yɛakɔyɛ pɛ sɛ me nko menya mimi de meyɛ Accra Central, nti deɛ ɛkɔ so wɔ Nsawam deɛ ɛmfa ɛmfa me me ho. ho, deɛ ɛkɔ so wɔ Korle Wako ɛmfa me ho. Ɛnyɛ me oh. So ɔho nti ama woyɛ adeɛ no wɔ ha a, ɛnam sɛ woanwene wei ho na wode yɛɛ no nti no nwie pɛyɛ. Nwie pɛyɛ na wei ba a na wabɛsɛe no. So ɔne nkyɛn nso no adwene a ɔde yɛɛ wei no no onim, nti ɔno nso hyɛ no deɛ a ebi a kwan no ogu yɛ no, ogu no 6 inches, ɔno ogu no deɛ 4 inches, nti woba a ɔso ɔsa ne 2 inches. Saa 2 inches no ɛna ebubu gu kwan no so. Nti sɛ mímí yɛ mi deɛ 6 na wɔn nso yɛ ne deɛ 6 na wɔn yɛ ne 6 a, wɔn nso obiara nam ne deɛ so pɛpɛɛpɛ. Pɛpɛɛpɛ. Nti saa deɛ no ehia yɛ man no ebi ni hɔ. Mo ɔpanyin sɔ odua mu kakra sɛnea ɔpanyin yi kyerɛ no ne nsɛm a waka no deɛ, wei deɛ ɔde awura sukɔ pa o. Wei no koraa no deɛ, yɛto ma mpanyinfoɔ a ɛwɔ man no mu, bɛka no aban mu mpanyinfoɔ ɛne ade ɔkyerɛ sɛ ɛne highways foɔ kyerɛ sɛ ɛɛ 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 bɛka no sɛ institutions akɛseɛ no nyinaa, ɔkyerɛ sɛ mmea nkyirima no na Ghana ntu mpɔn, because yɛanyɛ ne saa a, ebi yɛbɛyɛ Kwasi kɔ na ogyina kwantia. Asɛm baako a ɔka maa ne yɛ me dɛ koraa sɛ Kwame ba na ɔbɛyɛ ade no ekɔduru baabi a Kwasi ba a ɔmmɛtoa so mfa nwie, nkɔyɛ sɛ me deɛ menkɔ ho ma n'anim agu ase. Ɛneɛ Ghana bɛtena ne bi nsi mu de biara na buroni kurom ha koraa deɛ, wontumi nyɛ saa. Yɛapena ne ne yɛde ato hɔ nti woba a, ɛyɛ awoɔ ntoatoa so na wabɛtoa so. Ɔpanyin, meda wase. Ɛnɛ wode akɔ sukuu. Megye di yie sɛ mpanyinfoɔ ɔhwɛ no, wɔn bɛtie n'aso pam na wɔn de ayɛ wɔn adwuma. Wei koraa no, wahwɛ adaakye biara wɔn bɛka sɛ bra bra, wɔn bɛto nsa afrɛ sɛ bra na bɛkyerɛkyerɛ wɔn nneɛma mfiri sɛ ɛnyɛ nipa nyina n'anim saa adeɛ yi a yɛreka yi. Obi wɔ hɔ koraa yɛka no, yɛka no radio so a na ayɛ n'asom bebree. Meda ase ɛne adwene a wode ama yɛ na mɛma wakwanya na wakye afie nipa kakra. Oh, yɛ a yɛkyia Ghanafoɔ nyinaa sɛ gya sɛdeɛ nyinaa yɛ Ghanafoɔ na yɛma mo nyinaa so so afenhyia pa. Kyia me nuanom ɔmowɔ PK ne ne yere ne ne mma. Kyia mo wɔfanom ne akyinom ne Wɔn a wɔaka no nyinaa Yo. nti yɛde Nyame Mo mu asomdwoe nyinaa fi hyia pa. afi hyia pa. Yo, ɔpanyin, oyɛ deɛ mode hyeɛ wɔse wɔkyea mo nyinaa ɔmo obiara fi hyia pa. Montena asomdwoe na momfa mpaebɔ ntaa wɔn akyi. Ee yɛ wɔn bɛba fie. Batɛtuo, meyɛ batɛtuo, batɛdie, meyɛ batɛdie. Akwantu bɔne, medi akwantu bɔne, mɛtu batɛ nu mi ho a o. Mɛtu batɛ nu mi ho a o. Minim saa nka mankora o, mamie.